Misim say enya safo. If you say yes say na me twa mo bra. Because edusa ho na ene no abonkoma abatisi e. But there's so much bread. Na matena se na mohwe me okuma wuti. But the jumadi e bero. Oto ne din Ewiase Nna Ho Kwa. Ebusua, so you say Ewiase Nna Ho Kwa dia. E ka hu say Ewiase your boss ro ni asase a owura. So owura dia na wo mra ni amane a odidi so. Adichie ni adesan yewi. Adichie wo manipa dasani na adesan wo ma e That's why I put na o hwe me e wo kuma wuti review. Ene Difo Zakio obepie nse wase ona ekofa ba ewo ye ya we isa wo savior Kenya ase na ene ne betwetwe nkomo papa ide bia me ka kire wo se de hinta wa brabom de hinta osunsun sem no ene odi ne djuma wo Kenya ase eye kuma ase Kenya ase na me kire odi woni a kire eye Antwa road no so aha Kenya ase Antwa na me ka no ehwa na obutu edi djuma me nse bre no e ko ne chene na twetwe nkomo akra mo akwa aba ye nua e bia boko de oh oba de adom sa bibia boko ene wafoso ne mhwe pa o that's it and they am pay widwa sound first body na nsansa na yedi nkomo yo ye mo mpaye kakra juda mu no hu onyankopon udin so e wo Israel mu wo sese sisela wo trabia e wo Zion oho wo cham ene krante no wo sa wanim ye nyam na wasesa ne bepo no wasea be makokodrufo no wuntonko na wonna ahodefo bi ahu sa ya onyankopon wate atie ntina ntiase nam ene mponko nyina da na ho awurade wo na wo tumi no wani monyam ede ma odifo no nko a na wo ho ode ene wayale sa so hyehyɛ hahama ene no binam bedi no mfimfin e wo Yesu Kristo di mu amen amen before obompa ewi nimse nka mpa den ka oboya nka homboni nyina etutu enso mi pege mitia na mi hu ama e wa ase ede pa na Awurade botaye ti a obo ama eni nubra e wa ya asase so emanipa Awurade shiraw amen se obusa asem kese we nti wo hwa Bible kese e dam na so ya ye wa asore dem a ye kwa asore ye bompa e bet obade nyansan mu no ene ne botaye ode ma ede hawa ma no ema nipa ene nubra no wode ma yese enyi yaduane na yese me kan sa akwa mi kotu a kyerɛw na de ti Awurade so se bie mani ayasa do ma kyerɛ Awurade de akyɛ me na ebom no sa ha ma ne nubra ne de ono na se yi akyerɛ me se yensa mfansa yade ai because ya hwe ade anse ne beba haba no so no haba egu anya na mekyerem edi obi ete ho a wato adi wow because ubenya bi ate ofie sa bina me ka kyerɛw ya hwe ade ewo Genesis 1 verse 29 Genesis 1:29 what say na onyankopon emfudie ene enobaye enyina amamo se enye waduane edi Bible say ye ne dua no ne yemfa na haba ne nsa eti yadie bi ewo nipadua mu bia no ahaba atimi sa wow yadie bi ewo nipadua mu ahaba atimi sa na emu no enne no enam se nipadi bi afa kwa bi so bu nipa achinchim ni ti no ama no tumi na ewo mu na ewo se ya adwuma no entimi ya adwuma sa ba me metimi a kire obi se kwate ahaba we faise yade na ye nyina beko sa ahaba de eye 100% tumi wom yakopon botan no wo yede ma ye se ahaba no ensan yade emmo ya kra ni nipadua ho ban na obronsam yemfa yade bi ameto so wow because they me kan sa no ye nipadua yakopon nipadua ye hwe ye kra tie mu no ana Awurade pe ejina Yesu se munsuro de obetimi asɛ honam no nebo munsuro de obetimi asɛ honam no ene honhom no eti emfa no mpaaba obɔ ene asɔre okɔ wɔtafo betimi de ne saka obodi ese mpaabo ne adwuma wɔ kra nim na honam dua we se benya hoɔden wɔ mu de ɛya sa an sala nyame ye no sɛ home abangwa wodu on bebre abangwa wodu pa wo nipadua na haban ene wo kra na haban
ni nyina ehaba no de enam se ehomenti ni nyina ye physical ene honhom de nyina but what I say eye physical say honhom de enti American san hwe ehaba so but esa yo mo achiwade ye et se ehaba no nim se ye no a et se de obi mpɛ krama nam ana wo nam na wo de kogu kwansem woni dimu da just say ahaba bi kan ho a o se for na se beyi na se negativity efforts na damu ka ho mfo no omompɛ dabi ahaba no omompɛ kura na me besa me ma ye nuanum hunu se ahaba nyame de ma ye yewu wo de ma ye wo se ye ni duane mfa na haba nsa what dey say eti ha sebe enye odifo bi dia enye nyankopon nyansam no wode man nipadua me da ho na kire me say teke awrade ye ekonya me fa so a me ye nipa no enipa ye dote we no nipadua wona ye dote wo yentiri no eye nwura green grass entina mu enipa eye nwura green grass wow eye wo twedi amponyankopon ye kire me enu ti na yade bi wo nipadua mu ahaba timi sa no yade ti se de ahaba timi sa but what I say eti nyame nyansam no wasama ahama no eben ye hwe mame ka chigi nchao se nyame yi honhom no firi nipadua no mu wi a de aka nyina dote ni wura eti wo de ahwe aseye aibode aseye bode ebo because nipadua na akopro ho no aye fet because na tie ni wura ne bo papa me nhwa de wase me fo nkwa akire wo de ahaba ba pa eno mato adi me pese uyi aba mienu miensa bi ne edi wo nkomo okay de wi a yabusa ayarwa ahaba itimisa mo me da se we ahaba we say eye abrafonkate habai abrafokate e wo fio bet sa ye the friend ye drama obi o kidney problem ebeko kidney problem no ba tonchia aba bi ka ai enubra bi ka ho oh okay obi o after dia me ne ba tonchira hepatitis B obi o si chire yade ni nyina beko hwe nyankopon na me ka jaze nyankopon nya nsem no wo ye bibia mani ono abehwa ma aburo no anyini no abetwa fa bayi na kwasha fom ne gya hobla fie na ono obehwa ma bayi na bo fa manche kwasha fom ono obe ne gya hobla fie ono obehwa ma na bo wo ye bibia mani po ono obehwa ho so eti hahama no se nyame nyansam no eni se de oyema ye se ensan yade ensan mo ye ho ban wonim se awon boni wo wiase eti ahon me wo wiase nyina no yakopon di ebia ho chi wade ma ye wasa esi so kayentimi ntena eti ye wa ahaba bi o abon ti se tami ya wusei tami ya wudi bai me afa bi amahane oh okay tami ya wusei se esi ukwan no ana se e wo dem a obi kuta sunsoboni ontimi wura ho but ukwa ye kobo kaba obeba ese nipa wo de se ni obesore abompa ye kakakakaka aye mistake kura na ye wu da de kura na sunsun ni be na wo empa ba na wo bo no wo sabe wo de wo katrem afọ baasi enti wonum nyina kum kra na du wo kra na wu na nam enti wo kobo no de sa na ba ye no opa mene dawuro enko ba bia ana sikiti ni say nyankopon wo ye magnet kese wo soro ana wo ye magnet ketwa enti se ba konati a enye se di obesia chima bompa na be ko eye tiawa eno so opagya ni say na peke no asa na difo yenhwa de wa ase ye wo haban ase de wo kan se bi esi dem a atumi boni bi antimi de emmel ya ebi di se prekese aha sa prekese ni say ye de yeduro so eno so ye de yeduro ema obi a wo kidney problem ye sa de ye obi a wo kidney problem prekese na ye sa de yeduro ma obi a wo pressure eti hwe odafo minia nyame nyansam ni wo ho eni mo ye me nyina ye adwuma wo ni nyina ya ayalesa na ebubu ahunu se de obesi ayusu no a ana nye nipa bia no betimi ate aba ma wo de be ya adwuma ene se de obi afete mole obi wo ho a ukodi ni mole na ne mu kekaw edi obi wo ho obete ama anya adwuma ba no se ke odie
mete haba no mo be ya adwuma ayana sa dum akyede na osoro de akyɛ me na ɛho ayine de haba ne nubra na wade akyɛ me de bonus si ye nyankopɔn ya wo nyankopɔn di a anka kyese ka ye wasumdie mu ya to sai nyankopɔn ni mani nyina agu ɛno na mepɛsi nipa hunu sɛ awurade wo tumi we nkuruma na ye bo enye nkuruma ye odi aba edere odi aba na sa odi aba we no so ko hu se de siwa okoro ntimi nkwase ye etia no epaya etokɔ baabi epa to twene epaya entwase na kɔtɔ akire baabi ne nyina so ne ana se edua ni siwa na akwase ya ehu o ana bu oso so a ayi kusie omo se safiri edua na ase na omo de ebegu baabi enti no ubeduru ho no edua ni sie akire baabi a o man dua no so no wanya na ba ni bi sisa because e siwa ehu pa we di abade dua no nyame nyansam no wo ye bibia ma ye hwɛ de wa de ne ye hintasem odi aba mu ni dua na si wo no de wa ye hintasem no se odi aba we se oba bu ni nsa na okosom a ya problem ana wa hwɛ kwa wu hu na ofie ho biem e be yira so edu aba we se oba bu ni nsa na okosom a wa hwɛ wu hu e wo dem ho e be yira wu hu biem wow ai ana yesu nsum adwuma wotari gu nsuom na de enkyena bo fra na de emme enu nunum oposari na wo nsuom de gware ba 3 days a oboa a obeworo ho ansa oworo ho enu kuro ya ametere wade powerful enu kuro ya wo so se ya be hu se aha also odi aba na dia to screen yes for hwa odi aba na de wo no wo so se ya na babi hyemu a ewo so enu kuro na no se wuti ya wo ya pa wo de so a ni nyina bejae odi aba no obi owa asobin na se odi fo zaki odi e me firi dua no so si fom de ye kire nkwa de kwan ye kire ya sa so o follow eno ano no o mo be to wuti da ye wo ye dwa no odi aba no o mo yi na aba na hyem na e wo so no na o mo fa nso sweet wa o mo frɛ me odi fo zaki o me na mele good tv na ni no 0548 29 81 51 0548 29 81 51 from na mana fra me ya die bia ha obiara o de hwene ya droma de ya nyina de awari tumi muti yen hwe abawe wei ay ahomachem ahomachem ye friend o ya se de emoja wo ho na on se emoja ewum wei brother bi je chi yeso akobo wabo ayi on de okotwadua na o mo mpa na okotwae wa ho ho da de me na sa kɔhwɛ no mede ebuo bi na kɔhwɛ no ma de yɛ nyina gyae ahomachem no akotwae na so ɔbɔ mpa ya na so ɔsra awurade na ɔma ne kwan no ɔkɔya na ɔde omu twae ene edua na siwo ni nyina ade akye no ahom no dadam nya na kɔhwɛ no ma na so le ye hwɛ de abranya me bie wani a na wo kyerɛkyerɛ ahama na ɔde kyerɛ ahomachem no ede ahita sɛ no kafa awe ho ahomachem de ehu sɛ wo wa kitikiti sei kura wi a meka sɛ bi a so wo wi kitu bi sei ya eyiw ni padua mo dwuma ma hu sɛ yes ekutatu sunsun ahomachem etina obenya tabia no ka hu so obedwale bia fa bitum dwale epam sunsun bone enua ni nyina oye master ahomachem ebi mfrɛ no bosomdua enye bosomdua on sɛ enu na ye kristofo no ye jai sɛ eye bosomniama odifo asatete hahama odifo a wasa penu na me abahabai dabi me mo edua eye nyankopon na dia maye enya babo si nim dia me ma ninti eti me mo habai hwɛ odo minia obi etie me wakwaso de pompa ya de atena so che ofa me namba no yan yaduruma no yan ya habari ni o enipa bro ye gua so de dem na so boni ye kwaso nya ya na yedie eti ya de adokoro ye enipa dua na ye ma mensa emoja ni nso nka ho eye dote eye bo ene nwura ti ya de bia woni padua mu no beko ena no mo di sister bi bai yes o enipa ba kofo o after b o s o say na me say kai me bompa ye ma no na woni maduro no aduro na me ye no me de me pe ha ba ni nubra ni nyina wie no me de kubensuo nkwa na nu aduro no me bibi bia ye simple on fansuo dabi ya from odi for sekio difo ya dia na ye no me see obi yes obi o s after b ya dia bia tena no so aye krankra
One bada, me medro na me no ama wo no. Me fa nsuo, me de kobe nsuo na be no ama wo. You going to my invite to about then Ewiase. Una kuntia. Dabi, Me ba osa na me ba Kenyase. okay. Baby amosom no. One was sorry many nyina kame say ayaba mu nimdie ena kwankyere ena ode mo. Me ba say nso no osuko fi me ba na me ba no me be ka entas ma kyerɛ. Minim say nke be ka Bible mu asem. Udu okotu Bible no. That's all. Osa de haban aba. Enti bi buso say ene wiem ene brem no. Eya haban ena gye enipa free omu haw mu. Ene ma miensa. Haban ka ho. Dale sha kwankyere ka ho. Ana empaibo ka ho. Mo Ada say ahaban menya no wa sei eka ho yewe be kwa kwankyere no so akwankyere ka ho ana efense say direction very good ana say empaibo eka ho very good e ma no ye miensa ene enam enipa da sani so oye die be etimi pie very good because empaibo na yosa wo ana e wo say wugina nkwantana so wonye nyamedifo enokore na wa kyerɛ sɛ nkwantana wugina so no fa ha na sa obi ho a eye direction ketewa bi na ba kyerɛ no ana nne no on say ya ye ni say sidio obi aso sidi sa so ba wo hu no kwa kwan no mama san twa adwemra eye sa ahomachemi yarawa bedodo pa na esa ya de me maduro bi a metaye bi a me bitum because eno yesu sumo dwumane physical nyina ano ode o ano ahomachem he nyame de waye bibia amaye odo menua na nyame ha no ho wo enema ho biem waye bibia wo waye bibia wo pa wo se wo kwahye dem abompa ma sika ba wo be se wawu ene hwe ade bi wa ase edi edipanya pa betio pa be ma ono atwetwe ne be ma oda o se oba bi na beda oba nso o se bi ono atwa no de nsa wo na ebi wo wa esunsum very good on say sunsum na ya na ye ka no eti betre ne pamo e hyew e betre mu a wo ya de ne wia na wa fi eti ye obi wo a sunsum na nkasa betre ne mu wo hia se odi for secure de ne sa kan Debi eti wo se wo hia se odi for secure de ne sa kan na sa sunsum la afiri mu okay ana sa sunsum na obeso de ne odidi obeso de ne obedi ne da obeso de ne woni kurom obeso de na ya bɔ ne pa ne ye da ye so basa no na chiwa de ye ahaba bi na fra na bro akatato no abro katato eno me ne che wo mo me hu bi da sa abro katato no utu tuni hini utu tuni hini eno na haba nyina le twitwa na ehye no nso mfa gba 7 days so nsumi no beda bi mu a e from odi for secure ka tem se secure me ye no so nsumi na sa na beda me de che wo mo nyina eno achi so sa twitwa bi ni hini na bi na fa gu spray ni hini na bi fa gu nkum eno na haba no wo hu bia mu da nyankopon wo wotumi na ekwe ofa so eye na ade no onipa nte ase ye eno na ye nimu a sebe ye se eye abosom nsem bosom mo ahabai odi fo mo ahabai mala mo ahabai ye nyina no sa nyema ni nyina aye nyame nsa no adwuma ye hwe ye se ahaban ye kotena ewo ebra wonnim ebra onyame anasa tumi na kyerɛw de ye de wo so kote no obi ka ten se sa akwankyere anasa ahaban direction wo kyerɛ ni eye tama bosu ana awia o tena no paye o tena nwumre ye na meme mom no me kwati fence aba bi fa kwense nto ahye da tie ne ye wa me ka tem kyerɛw ye no Bible say de tie mu no susu de wo wiase ye no anu waka kyerɛ me ko tu kyerɛw no wo se wode emfudie ne hahama ne nubra na ma se enye aduane eti ade ye aduane no me za nkɔtɔ me na me sa tika no wo ya me za de kɔtɔ fence ai sa ayi we no na say ye abraka da to no so enye nka fira abraka ta to o amina na ma da kanka o say abraka ta unsem ayo abraka ta unsem abraka ta unsem very good eti sa haba we no tumi ekuta no we se be ya to obi edu ya bu obi dua kra haba we ye wode ye de yama na ebedane ba akwa ye kosha enkoda nyame wunyansa mu no masa wo ye bibia manipa but ya yampe o se ye je oba de enwuma ni di ya ka anya ne se ye brei se obi tie me ya de bi atena so acha me be kire onwa de ye won kopɛ sablo akatatu ibi won pɛ susumasa won pɛ tame awu won pɛ emme ahomachem won hyensi won noa won noa wi a won wura no ho nyina na won punu
Ah, before we did Timpon or Chere. Medasi. Timpon or Chere. What would we not one punu? What is your term to Timpon? Wọ́n punu náà ní bó wura nù á. Wà yẹ ní sàn anapa ewia numere anapa numere. Ẹni ẹ̀ mọ̀ bẹ́ hu no ẹ̀kọ́ mbẹ́ bi ama no adeɛ bi abẹ́ tena ne so a edi ne nya bi abẹ́ dwane. Sunsuma haba yɛ punu. Hwɛ wọ́n ní adeɛ a mi kyerɛ wá ho. Mede nneɛma mmienu pa na tum atomudeɛ bi mmienu bi mede tum a. Sɛbe sɛ obi a n'adwene mu ka no koraa no. Yɛ wɔ dua a wodi ahoma ne bɛbɔ dua no mu na de abɔ ne nsa. Yɛ wɔ dua edua bi wɔ hɔ. Wodi oni bɔ dua no mu a na de ahoma abɔ ne nsa na wodi apunu no. Ɛdan bɔ no bɛte akɔ. Wow. Nyame wɔ tumi o na wɔde ne tumi no soso hyehyɛ hahama mu. Ade na mo munim saa no kuro we no. Mo nam ho adi dis ye bepɛ mo brɛ ansa na motimi de no kro na. Yesu se agya me de wase sɛ wode nneɛma ahinta nyansafoɔ na wayi akyerɛ nkokoa. Ana ɛyɛ sɛ bia woti wodi mfo sɛ kio nkan na wokɔ abɔ mpa ibu sɛ Awurade because no hwɛ ya baabi enu kwa sɛ obɛkɔ no sɛ yade bɛtire nipa so a wo hwɛ ya baabi enu kwa sɛ obɛkɔ no obɛkɔ. Difo yɛse enye esu bi nyinaa na yɛ esuo esu bi wɔ enhia ahaban bi wɔ ahaban bi wɔ ehia ahaban bi wɔ hɔ a minim ebi de sɛ susuma san sei ɔmo frɛ mi a bɛ kyerɛkyerɛ wɔ mo. Okay. So yɛ obi wɔ hɔ a me ahaban bi wɔ hɔ yɛ mmiɛnsa sɛ wo kan mmiɛnsa bɔ so sɛ da hɔ bi sɛ yɛbɛn sɛ nwusie firi mu ba adentia sɛ deɛ teɛ no ɔmo nhia saa na nyame ayɛ no ekuta tumi. Ntinye obia na sɛ boni aban to ya kyerɛ o sɛ men kɔ ɛyɛ sɛ bi akɔtete da bi na ɔkɔdware obia na nhyɛ na abɛha okra etimi ha okra sɛ ɔn sɛ nyame no o nim nyansa o hwɛ ɛno kwasɛm sɛ ɛna no mɛsɛ me kɔte ha baabi ɔn na onim me duru ɔna haba na da na da an a wo hu sɛ wada bu wada sɛ haba na bi da kwameso haba na bebre da ebi di sɛ nkwankwa board yɛ sɛ yi ɛno no deɛ nkwankwa board yɛ sɛ eduru anwumela ɛbɔ bɛyɛ sesi kɔ 7 mu 8 mu na apie bɛhwɛ wo sɛ wada waka ne ho atwem sɛ ya na wada onya adwuma bi mu apɔn wada an opɔn ɔmo nyina apɔn nyakopɔn wɔ nyansa wo sɛ ɔna me gya ade na home o eti ahome no ɛkyerɛ sɛ ɛno so kuta sunsum hwɛ ɔdɔ minia yɛ wɔ nipa bebree hɔ a ɔmo tia sɔde dɛm mu a sɛ wokɔ ɔmo nkyɛn kɔbu sɛ ɔmo maako a sɛbesɛbe yadeɛ no wɔ ha wɔ a adokoro wɔn no ɛna yɛakyerɛ ɔmo sɛ ahahaba no ɛnyɛ na obi yɛ sɔfoɔ no odiifoɔ no ɔtete hama a ɛyɛ bosom mo ahaba yɛ o mala mo ahaba dunsini bi ama ɛyɛ nyankopɔn nsa na adwuma si yɛgyi nyankopɔn bɛ metue sɛ yɛde obi brɛm sɛ so ace after b stroke akyi wɔ bi mede saa duro wei susumasa no na haba ne kuta no mede fra na mede yɛ duro ma wa sɛ stroke na akyi wɔ bi no sɛ eni ɛmuru wei a me no bato nkyia ɛwɔ sɛ day na mede duro ka na ɔbɛsɔle sɛ wansɔle a 2 days ɔbɛsɔle 3 days ɛwɔ sɛ ɔsɔle wansɔle deɛ na bibi wɔ mu susumasa ni nie susumasa no na brand mede yɛ fra yɛ duro ma obi de ka no a ɛwɔ sɛ day no wɔsɔle an sɛ wansɔle day na 2 days ɛwɔ sɛ ɔsɔle ana 3 days ɛwɔ sɛ ɔsɔle adentia wonim ya na entiri no emogya na ɛwɔ nipanim na ada ɛno tina ma ne nsɛlɛ wu no me de duro kan abɛsɔle enipa bebrɛ mo do ma ba me hɔ no acha yɛ 3 days ɛwɔ sɛ ɔsɔle bai no koro wo ne sɛ ɛboro wɔn yade a ana ya na ɛkɔ n'anim kakra ɛbɛ na ɔtwe mienu bɛɛ bosome na mmom no sɛ ni wɔn ya ɛkyɛ bosomi ni bosomi mienu bosomi nsia kosi wɔn ya ɛwɔ sɛ de na ɔsɔle ɛbubu sɛ de de no bɛsɔle wɔn asɔle a 2 days 3 days ɛwɔ sɛ ɔsɔle nyame na ayɛ no saa yɛhwɛ adeɛ wɔ ha susumasa yi na haba egu baako mienu miɛnsa ɛnan enum ensia so ɔho enti wohwɛ screen so a enche bia no ɛyɛ technician no ɔde bɛkyerɛ so wohwɛ susumasa na so a baako mienu miɛnsa ɛnan enum ensia ebu wɔ so bɛkɔ na yɛ nson nkron ɔte aseɛ emu die na ɛde yɛ spiritual adwuma no ɛna emu die nso na ɛde yɛ physical adwuma oh yɛde ne nyinaa yɛ honhom adwuma susumasa ne deɛ efiri ne hini ebesi ne suru biala ɛyɛ susumasa ɛde yɛ adwuma oh okay na obia ne sɛ deɛ o yusu na habai sa meme deɛ no deɛ yadeɛ no ayɛ dine pa ntimi kɔ no mede kɔbɛ so timi yɛ aduro no ma no meme deɛ no yɛ different on sɛ yɛ obi a awurade akyerɛ no ana ɛwɔ de wasua
Ani e wo de ne kondo so be ye omo ye pe edime no ye obi na ye kire me o eye nyame na e de kire me se abawe na dwumanie abawe na dwumani timi me de na ye different di na frem odifo sakio nie ahonto nie odifo sakio nie nkwaje nie odifo sakio nie ready to meet na bi bia ye fine difo yen hwa de wa bi sha brantie bi na susumasa na making so ye si fire no ebu wa on say we no answer atre ba ko miudu atams no de ne nsa ne 7 na meta yusu on say mo tricky o nyame hira mo on say atams 7 no yusu 9 no me de meta yusu 7 ekin ade onka ache on for ye be kire o mu nyina on say me na me kire ye be kire mu nyina we say suro ko achi obi kura na wota awe na haba amno ni say ya anopa bia benya e wo say wote ba ko ma no na wawe difo asama na make manugu so ode sumasa ya anyoma yi abrancha no o say o hia abaya bi won kran na difo bi ka kire nse onhwe no yi no be hia abaya bi na abaya no na se ne ye wo ho minim se dipa da se ne turo bi ya se ne kra bi ye wo na se no ebe ka no ampa abrancha ye ntie futu ono obayi kodai de se ne be ma nya adwuma na se na de ahoro ama se bu hia oba kra na yi ma hye no okay sa tumi no ka no no eya haba ne be ka no ana we ehia mpaibo eye nema miensa na eye dalation empaibo ne de haba ka no say ye sunsumura etina ye kire sebe ye obi wo ho a na won fa ne ketrama nko oba ase no na nema koturuma no moment ya wa Saturday ne ketrama afifa ma ase no be unim say me ba won cha be pemwa sa by moment na me de me ketrama afifa ma ase me de me ketrama fa ma ase no me ba won cha na me ka say tu bibia ni akire eti wono enka okra say boa me mata enipa be bre wasasima omo bra me bre do omo ketrama ya sa eti tu mi ni nanum so wo ye sofo so ye hwanyo say ukuta uradi sunsuma nkasa na do timi de ketrama afifa ma ase a tu mi ye wo wonu nyina kum ye hwa de oba bra unim enu tina brother bi obede ne bae me hu na mesebo djuma wadie ni no ose han ni tia hono no obede ne bae adaya ohun ga bi wo kwan no fa ne ko fie wonu ko du fie aga ne woro no ho na ga ne se ontafu na se no zo me de metaye pa an wo kan ni t-shirt na se na cafe maza ga ne se wo don so ba ga no okọ wa hu ni biem edi 3 days na ne tia hono be se sei ene mo je free maza ko yewu eti edi ene ni pepe no asase so ene che se Ewiase Nna Ho Kwa ye obi ho a onu kuro yayi wo so ye Kristo ni waje awurade adi wode ne ketama ne na mo ba ase wo ye oyire kro fa ketama ko na sa de asem obuni ma ba broko tu obu ni nsa o mene ne beda otimi sa fa ne to na yire no obu ho a sa ne ma me nsa wo nyina wo ye na wo no tonso no opa bo efiri akosi boko enko bia wodi fa se na me ka sa no na me ka tira opa tiam ne mene mic no enko bia woni nyame ntama twe ye woni ba bebre ho o mkatam na wu o na me ya adwuma ma o mo ye hwa de wo mo mkatam na awuo no se be mu po especially asofo na say evangelist for na omdo o ma no ene pbibidie no on say edipa de se ne yekutade miensa yo wodo wonsa eye adwuma enye bibidi wodo pen ana wonim de etwero enye bibidi ena wodo wano kasa no ekasa that's right bibidi sa de mensa ni kure edipa dua ya yede de enye yidie ye hwa de wo mo omdo wano kasa obu pokura na enko no ejana adum ede ahaban menka ni nyina ana omu hia odi bi ka ho a ebetima abo omo mu no gya no me de adwira be ka ho adwira nyanya wom ahaba bi ye fa ne buakuru ana ye wo emme no ye de ye friend chief inspector we nya pesa de tie we say utete na yi na wo so no ye wo haba bi ade be fra na wo hye no wo dem a baibua bi wo fi ho be pie adwane emme no hwa na we on mame fa me chira ade we me fa ma ebi wa ha ehwemo pa wonim se wo bi yusu bi da no e be ma na emme wo no fi a wato adi se wo timiti we se no wo wi ne ne na sabe wo ne yiri ko hia anapa na oba no be wo fo manadi ade ahode a egwom no wo bi a wo wi bi da no wo wi we se ya ahode ekuta no e kire wo se ahode ya dai mame nti eye abrante bi wo ne famous
Emaye ye program we kan chere me say bra. You for minimum. Asa kobodo ko ba on ba na pesusu ma se dware. Ah, I don't have. Esa ye memaduru. Amema follow ye. Me de fra ye memaduru ma wajajai. Ye obi o wa guno. Achino odonso a wo chema ne enso firi mu ba che. Ne hwo a wo ye ne hwene ne be ma na yeketo abi no. Ofam number me ye drama ni nyina beko. Ye obabi o na white. Na so sna ye fan sai atoa habai esi ne fie ba wonim. White adokuru na che. Ana mani bebre o ho a. Abawi e friend no abawe kura no. So, you go on a white na day. Adokuru no. Ba na asawa haba woni fie wonim. Oh, you go so atoa haba no. Eno so ye de ye aduroma obi o sawo pressure. E set me white. Ene haba bi de friend bo magu achi no. Eti nyame nyansam no. Dunia wo ye bibia ma yen se eye intasam o. Enye free ye de ne ya hawum. Ase wo sheda haba no ninim ni nyina din bo magu achi edi ne kogu na chi di enti na sa edi ni nyina no ewo ho tamia ewu o tamia ubewu usunsum asa sunsumasa Ahomachem ahoden wom ahomachem ma homa ye se wo chichire na wo ti ayente. That's all. Boma egu wachi edi de sade ya waduro nyame na ayena sa o de ma adam se wono a me ka se haba na ye conform ala media wo enye so fu bi dia nyankopon nyansa na o de manipa edi wo se adam we ma wi atoto sa nyame ni nyina adini na enye moduane edi obi a wonim hahama bia no me acha na otwe ne ma hye ne mapunu hwe obi temo ye sofo koko fi fini to opa bompa ye se koko de be hye a tete ye ba oduro ne se ade bia wo awo na kwan yo wuti we ya wuti dwaw ye nyame ne ye keka bom ne ye so wa obi o kasa na sent onum ye ye nyina ma wa ne nyina bakọ wo ye ba dwesa wo bompa ya enko bibia o da kwan nyame nyansam no ana wo kwa na ozofo me nua ka me kire we ansan woni pa be asi obom pa ya mana akonyame nkyɛn ne nyagopon se bofo sole kodi pesimesi nkyɛn John na akwaji message no ne mpa bo no wo no efa bra me no ye ize ansan wo be bom pa ya wa ha ama konyame nkyɛn no ye ize bra enti wo na amso mkuta honhom no na memfa ku honhom no o mkuta de ba honhom wa ne kuta de honhom nyame ne wotumi eja me si anabo bi etubo nyame ne wotumi nyakopon kwa na tumi nyina ne dia oya adifo ene honhom nyina nyakopon wana tumi ne dia wase mene ne nyame ne yawe nyakopon eji na me bone srame ne yawe nyakopon wudi su ewo Israel mu na wo sese esisela na wo trabia ewo Zion oho no wutaduom mema wo cham ene krante ne wo sa Ochem wachem no any krante any osa your friend tumfukrumu a odi adabo nyankopon tumfo no tumfukrumu odi adabo kese ho na metimi no nyame difo ewiase no ehitasemo eyetwereko because ohaban ori bubo so ne nyina ye sunsum haban a eben ye ba ye mu ebu oho ahwe unim obu oho a ne to no twhwe ne sisi won kwatete entosi abahwe unim ne nyina bi oso da fifi ufie o nyame nyansem ne ebu oho a ne sisi ya ne ya abubu na gudam ne entosi na tena na sinifie ase we aka ba se bi kobra ne oyi di be ma so odwonso kakra bi kobra ochem nam se wahwe nam se brother o se those on ma oh Neso ebiana enkrapan woni fie. Enkrapan na timi yesa adwuma no nyina. Enkrapan. Obi obetimi adonso sa fra no pakosi anumre. Anumre woto wa obetimi adonso sa na enkrapan woni fie. Menim se sa enkrapan edware nkura nketege. Ya, woni dware akura no woye dene. Oba nso so a wonyem a nyinsere pese se no ye de yaduroma no. Nyame ye bibia manipa. Edi wase mo ni dua no na mo fa na aba ne nsa. Bible se, ne mudia me ma ni nti obeyira. Eti enu ka on ye bre se ye bibifo no se ye gie naturally di ya na emom no enam se ne ebia fa kwa bi so bu amanfo nti na onwo ka haba no asem no na me de haba no o ma odi fo seke ho
From number and a good team and a brand and show. The different what are Aha. Yes, say who an answer. Adi wonkwa. Biku twame twenty me kuna wi. Enso me ba misani to me isa kwatena se. Wo ye hwe se be adwuma. What do I there? Edue ese wonkwa. Aha. Me ni pa mu wonkwa. Ye twame ti a mawu. Desa me ye de me koye adwuma enye yi. Be edue we ye omre bia osore. Ye haban bi wo ha osore no nsia. Wakoda nonson. Yo. Edue bi wonso a eye ahomache. Ano ye adwuma. Untini bi wada oni obi wowu. Edwe bi wonso adesa na dwo. Ano akotwa. Okotwa no. Dese onye adwuma bi. Na mama nkyere wade. Problem de won kwa mi kotwa no e de adwuma. Mama nkyere wade me da ase. Mama ka sikiri nkyere wo. Sa nuro ni haban ni nyina no. Ehya ye nsa. Ye nipa nsa. Haban ntimi control nipa. Okay. Obiani na dwuma. Okay. Haban eno bran control nipa. Eye wo na wo me control no. Okay. Enti se eye no kuna ni wa dwe kuta ye no kura fan mu a. Me obetimi fada me na maka yen se ahaba we woni ma haba wo senya me se te na me te wade no fan ye. Wo te na me kira ne de ye be ye. Yes ogidie no so ka ho. Eye gidie kura na me no nyame aho ade ni nyansam mu ne enwo hira na ode adome no. Me ka e wo se nyame ma ne ye adwuma ma straight. Odifo se de wiase ne nipa ebre no. Edipa ebre wa so ne debo. Afrefo be du efre. Wona mo hawa ma na ebi mu omo mu no. Yarewa mu. Omo frɛ wa yenkyere mo aba baako na emu no so mo hwɛ wo so mo bɛn wa omo modi an so behu wa wo so wa chiri no o frɛ nso a obetimi da aba no betimi amane no ye ne da em biti se koko die no koko na fifiw e na okwan ho ebi wa na opose na ni ye koko duro no wa fifiw a ni nyina ba hye obi wa ni sisi ye duro ma ni nyina ba kɔ obi wa ace after p ulcer kidney problem na ye duro ma ni nyina ba kɔ ene empe first aid mani pa 5 dia ka no omomra won chen na kire omo kwan a obo adoma obo ade no odoma nkoma no e de sahaba we chai we say eye fa ne say enwura bi ye firi pupua wona mu abo se na haba ne tutu ni wura na yi ne tutu tata wata alim na ye firi police ye firi police sa waso wota complain waso a waso ta ya we ya o posa ni so ne dugu waso mu eno ano e kro ni nyina be mu waso ni nyina be jai all right na ma afrefo ne mremu no famous mama frefo ni e de emabubu ate na wo na mo hawa ma na ebi mu no ofra obekere wa aban a wo de beka ho a ho beto from 0205 500215 0205 5005 odifo Zakio e wa ase no obutu eye Kenya ase me kire Antwa road ho no obutu edi djuma na ne wo be pia ase wo se men kan kire se ahaban eye aduane a odoma nkoma de ma eye nipedua no onye kra no kran de ho na sahaban no eye mienu nipeduane de no ene kra ne de no ne nyina no ndwurade e de maye o Genesis o boy na no de kan ho eye manuwa ade tina wo to atwene menua ade na wo de aban wo to atwene ye omre a ye de bom paye ene wo omre a ye de aban kan ho hello good evening mama majo so odi ni bebe okase free ni ohaban na wo to a odi fo nkyerɛw pacho ya lempa na osa na ase bibi awe pacho bibi awoye na emomu no enne obasua obode pacho gonorrhea na mama manu me do sa gonorrhea jira so o chiro aba ba ko faye first aid na efa ne no ba ne ko ne nchen o se gonorrhea ono aro oba so gonorrhea ye no ne ma mi onzo bi ho a onzo ka so wan maduru a enko on maduru na enko ne de wo so ba me na se bibi tachi ye bibi ko na tachi ne kra e wo se wo ba na ye de ye ankasa de aya tete aya ma ne ka no ni nyina be jai hello en che de a hello yes udini obi okase free hello me pacho kasa ma one so ne kasa me pacho me pressure dro edi fe sen edi usu sen achebe 3 years 4 years 3 years no acha sa de brana yan hwe why o wa hen ene de acha sa de brana hwe do kasa free o say kasa free be kwame bekwame o ne say ya bekwame de acha ne de brana yan hwe o say acha ne sa de so ba fie na o hwe why 3 years no
Kochra wa ban ba dem wa che san brefri no hwe. Why? Okay. But I say 0205 500 215. Pressure drone no. Habana habana. Pressure drone no. Wonya enkwankwa board ye kura na. Kwankwa board ye no. Ene ahaba bi e frɛ no e frɛ say we oh aton habai. Aton habai. Ai. Etimi ne pa. Oh, nyame ye bibia ma ye. Oh, sa de mani na akwa so eni akire e wo ye nkyɛn. Amemfa be call away. Hello. Hello. Yes, my dear. But you didn't be okasa free or how be? Hello. Mommy, you didn't be okasa free. Anyhow. Hello. But you meet you what are my casa? Mr. Cho, Madam Wasi, me Edimapa Mudini. Mr. Cho, me dear Miss People, Miss Sitting in night. If you say any, Mr. Cho, that's in fear 90. in fear 90. Usi sine I accident there. And I say Debbie, I am a yakake. Ayo yakake. Okay, okay. What are hospital paying? They are called to Okay, all right. Papa, sorry, a friend. Now, soon, chill, quiet, fast, what I'm doing. Why? Okay. Mamenchia, yeah, let's call her. Hello? Prophet Joel, oh, Chief Praso, Papa, Bechiao, Osuti, Jacqueline, also boy, Miruquan, so Jacqueline, Bechiao, so Coquan, so me. Okay, hello, but you didn't have your casa free. But you me, free Takwa Simpa. Aja, Aswan drew no. Aha, Papa, or say Aswan drew no. If you are mentioned, if you are mentioned, I would be. Say that here. All right. I say, you know, I'm Pupuano. Achin police. Oh, yeah, now you know, I was on a note to Tata, I tell him, and fair to Zapan. Why, now, how I know? Oh, Posano, Kwan, which you so that they go as soon. You know, I Java. All right. If I'm more for the kill. What was I killed you? 0205 500 215. I for 2 courses in fancy as in Dr. Pia. I for last 2 courses now. Because I for Dr. Pia. Hello. Hello. Yes, sir. But you did maybe your free. Yeah, my pastor, your friend Benjamin, make us a free trouble. Trouble, Ben. Meet you. Yeah, okay. My pastor, who more contacted with TV so more program bina me free. I didn't hear him. All right. Enchiremuni nyina ne say papa yi oye D4 na obo ade na dom na haban ubie nani oso da na otete aban eno na ode aka ne nyame adwuma ho nti o kire aban de betima aboa se bi wo how was spiritual marriage mu otwetwe obema ene sa how bi agonoria yarewa bi a wo so bia no ofo obo ade tumi ni aban mu ena ode bo ni padasani nti me mane de aban ni bi ba ase se o me kyekere empanifo ne adasama a omo wo sa o ha mu ti ofa no banana sa na ye kire wa now how many also pacho me pacho gonorrhea me pese ye besi ye ntoma gufi wa ase yo enti we me personal number but papa the number beto we be man 5 minutes we me last call me fa call biem na ya ye di nkomo e wa chiri enti the number be ba no your friend Divo Zakil no offer wadarma me da sesa waje me so na wate ase famous Mate. Last caller, Pacho. Hello. Yes, sir. Pacho, do you be okay, free? Hello. Open you with me last call. Young call, na me encourage happy birthday. Ewiase Anthony. Ose Anthony, young call any. Seria. Okay. The papa said the machine maybe a year and my friend Democrania. We have no all right. Was me ochi ni usisi on. Papa, minim se ka kekado nkwa na ye yarewa o. But I'm so about the adibihye ho. Me ye nya nkyekire mu. Prekese no. E na adibihye garlic no. Wose na so me ni chi na ni sisi.
Mami bi si eye ebi o ha na che gonorrhea de a che ne de I was say oba odi for secure na ye hwe wo ma bibia kama oh okay bi wa na nche sa de ye kire wa yibia wo ye be ko na mum no de a che ne de e was say oba na ye hwa de konti aye sa na ye de na chi wa de ka no na ho timi talk kama answer na famous e be call eye D4 Zakio no eye mami DSP Mrs Christina Asiedu okay or your commander or your Denchemoso district commander. Okay. Anti Mame Christina Asiedu or your district commander or your Denchemoso a Minuya a Asare or Asare or your CEO or construction. Hey, Asare to what say? Okay, or say or your CEO or your construction or Aburaso CEO of Asare construction. Okay. Ni nyina ne se eye maame ya friend eye Christina Asiedu ene na woda maame obade onto nkwam no ma onkwatete ninimde ahodi wom na eye wa odoba Asare ewo eye abura so osa ye CEO eye Asare construction eno say yenfa sa enda we enhyewe ni munyam se oma wo happy birthday ewo baby awo no sa so na me kwa na me ko eye Lodina abena sakum Lodina abena sakum ene ososo eye wa woda mini baby awo ba Evelyn ese men kan say omo happy belated birthday ahanti abena sa na wo ho eye Mrs Asiedu ena eye abena Lodina happy birthday enti abena Lodina seku eye wadamfo Ellen ese men wish you happy birthday ma o say baby awo bia no odomankpa no unshira o ma ho de no mo bema sebi osipi osita owon munyam e wa ho brase omra na obesom no owo ye asase wi so enti Lodina abena sakum Evelyn say omo happy birthday na me sanko biem famous SMS and Rashid biem eye madam DSP Christiana Asiedu oye eye Denchemoso district commander eye Asare construction oye CEO ho o say orisho happy birthday let's add it here see you Asare construction or say a Christiana Masidu or Denchemoso district commander. Mammy, and never hold that. Mamma about me a train combo. Amata says who burg or pa what the winshire or the same me reprint pretty D4 Zakio and then any better train combo. D4 I buy win na what tree. So be pure. Now what you know if you knew how more. Yem throw no my bench and I'm fancy being. Aye. Sir, ya David do be sure to say after B ulcer stroke HIV kidney problem ulcer tena so sisi oto anu to twem wona ho ekura tuo ntimi wu wuti ya wo ya obi o ho a enye se oye kwadefo ofo so pa bit and she can't plan and sham ne niam wo brochire wo so mo boa no obi ayinani enema ono atu se niam ehante no onfo me number no 0548 29 81 51 and a good TV nani no 0548 29 81 51 udi for secure nie ahoto nie udi for secure nie nkwade nie udi for secure nie ready to meet na bia e fine e wo kanya ase abrem kanya ase wo so besi kanya ase jiri junction wo si kanya ase jiri junction wona taxi for no wo ni nyina wo so ko udi for secure ho ya die bia atena so ache eda ede ye wo huma dwan Saturday we ampa bedwa homeda no memenda ampa bedwa na dia abana me kire se emme enkokomesa ahomachem ene enkrampan kane nyina bom na anoa na epunu ori wa sori mu punu e wa sori dem o dabi o ye punu no anu wo fie kokoko to okay wonu na ben a tuese wo hyehye na woro ho na etutu ni mmomfa ho fantoma kudo ho serpiti bi ahomachem nunum enkokomesa emme ai enkrampan omumpru obetimi de ayi aka ho ye fa ne sei ayi tamiewu betimi de tamiewu aka ho na wanu ani nyina wo kukuo nim ebe ya hyehye na otresi wanim na wagoro watade am na ka woni ka ketewa bi wo ba aka wa ketewa bi na de ntoa kure ho nyina na wo hyem na tuto ni bofa ho saa ene mema na omodo mo ketrama awurawura ma ase no a
n'ani mo nyam nyina asa obi ho a masa amase say alapa no ne sika nyina ahye edi saa ene ma na me kyerɛ no o de na wo do katama ya ma asa ne de o punu a ba wanum na emmo wuram na fa ye fa nsai adwira egum o mo se afei o kasa tumi be di akyire all right nyame nyansem no se de wo ye nipadua no ene ma bi wona eka wo nipadua a etimi de balok asa blew obi say saa asem ya o kan se enu na empuru e de mfa so no be nya firim eye honhom adwuma ene physical ene saa de am mu so mo say ye papa no mo no a o munyinyini kyae na no papa na wa hyedi do na wonnom o yale no wonnom ana say wudi punu no awon de fa so no munya e mo mo hodere e mo mo pomodei so mu no abaifo ntimi enkuntiaw because they be cancer Luke 13 verse 10 no na ye wo Abraham baba bia na Satan atechire 18 years ba na okwa asole o Yesu ni mu no ba na Satan atechire no enti ye wo ha many wona ka body na ba ifo na homboni ntimi men because ayo mo twiwade enti mi wo wi ase o sad na o kire say ye nkopuru na ye mo ho ba no eye da edro ana say once pe David mo ya e wo mu a be bosom yenu no e wo sa sa ye foforo let's say the bia so renew sa sanete sa wo yale a sa de ono maduro no sa sa de be ya tambia no sa de na ogwowuro ni paduam no e me yo ni paduam adwuma e obire bia na e kofom eti wo sa ye foforo no sa asto sa de nyame aye no okay eti nyame aduma Saturday obi ma hoda wo ba onfa kubensuo ene na tale white won sha tale white no onfa kubensuo nka won famila yen ye no wadwuma sika ntena obi nsam a onfa kubensuo obi do obi ka sika na yan dia obu na je won fa de dingu tame e wo so no onfa kubensuo nka won mala nto ba wado tame wo beba ana obenya bi wo da tame wo de obi wo hono ye wadwuma ti shi anyam ntumi If you have a come what telephone number and a bia or Neyanko. Okay, the telephone number is 0548 29 81 51 0548 29 81 51 Before your Kenya Sijiri Junction. Hana make sure. Kenya Sijiri Junction. Who free a crowd road in about Obeshi Tech and our Dr. Mensa. Who will do Dr. Mensa also per Kenya say a brim car. Ofa Kenya se kana ba o so be si Kenya se Jiri Junction wonya se Jiri Junction wona taxi for no wonya no o so ko din for seke ho omodo beba be da se be so me da se papa bo wie tuo ye mon pae juda wono horo nya kopon wodin so izemu wo sasa sisala wo trabia wo Zion e ho na bubu tadua mama wo cham ene kranta no wo sa wonim ye nyam na wase sane bepo no wasem makokodrufo no wunton ko na wona ahodifo bia ho sa yawo nyankopon watie ntina tiase nam ene ponko nyina de na ho awurade wona ya so tie wako aseke o ya